Oh my ma. Me ma mu nyina adwo. Na ene eye wukuada. Na wukuada edu sabre ya na esuma sambre ene edu. Enu ti ba bi obi bia wo. Esrem wa muntwe agya. Na montena ase. Na baba. Debia se me beduru ha se ya. Ade aya me de ebo montoma no. Ene se enima bebre etime tutu onipa desani e wona brabom. Ya na wonte ase. Ebi beye ekachiri di bi a wo bebo a unhuna no. Ebi nso wo a ebeye abayade. Ebeduru so obeje akwada ne nkwa no. Na wudwetire nyina ahye. Ti yi no to nchen a abawuo time to ye mpofiri mu na ye hu ye ho ano. Na ne etwa asem ni nyina awo eye oyire ana ukunuwo to ye mpofiri mu. Saa ne ma ya na tutu ye nti na nanom enya asensini ebisi kwose esumasem. Sanse ya na ne babi esuma ye. Enu nti ne ye nso edwumadie esumasem ewo Adom TV so. Ebi anade ye be bobo ho ana ya kan na bi atope wanhu ne bi atobre nanso ebi a ibe bobo ho no obehu eho akwan kwaje bia ebeboa wo medende nana oseyechum brefa kwa bukruwa ehene me na mi bedi dwumadi anim ede ama wo na emo afitiye mu de ya na enim me eje brefa na se de da ye no no se me yi me hu adi wiesa ya na ye kokoto nkra enti montwe me to nkra ba na ye beto aso omaima medamase se mo nya me ho abotre na makwakotom kramamo na mo so maje me nkra no amame na esumasem dwumadie na ya sha ase no yedu sabre ya na me de akan nabuo no na emamo edwo de etwa mu yi na ye fodwo se maka kire mu se yedi akwasida a na wotwumi nu edi anim no de ya na dabo ne bi anim na emu ne na wotwumi nu so no na dwoda eye fodwo na fodwo ede ababesini ni aye hwanim eye akude eno na wotwe besi mu no na ebeba we sabre de na mebo hwi na makọ kwawa bitifi na achemfo asiedo ajuman a woto so mienu sa sese de nana me ma ya akọ sanse o ma me efra ne tentene mu na watwe wieye na ebepa ne korabre nti salwe de meka ne se me ma ya akọ na bra me ma asiedo ajuman ya akọ no na me sane ya dura bende abede kronte hene menim se anwre wo hwe me nana me mwadwu na ne kese na nso enkoma da sebre akua mo Japan a woto so wienu onna sese ye de na se adwa so se kwa wo hene da sebre onso me mwadwu we abusuafo yaba ne sei no enne ye dwumadi a ye bedie no edi ede atoso no se esunsum a ya na ye ba Sunday mu ana asofo obi ene woni ye adwuma no so de ye beka ne se woni nyina na eye papa na Kwesibroni beka say the error of spirit in churches san say ebi ana wahia sunsum bi na woni na di dwuma bi na nso beduru awie ye no niema bi ebeboba aba eno enene ye ba behwe na ye hu ba bi a ye de beto na ansa na no moma ye ntie osofo Abednego ne nsem bi a ode ebiebie kwan ye ni so e de amaye Sabri Ewrade asema me chese makodi dance actually bi asa for nyina na dance no na me hu de kodi a makodi hu dance na e ba ise biribi na me hu ache me fie asori nyame adwuma se no na me hu ache me nti na me dwen kwan a e fie asori no wo ba wo ntwe ntua wo ntwe mo afori masika ne nkoma ntwe nya bi emfa ye nyame adwuma e na eyi skanso na ayedi enti me yesa ne tesadia se na mkrofo ne je anote oil no me so meye bi na maton na menye skade aide aboa onyame adwuma sisi asoro da ne bi but emeda ho adakro e na honhom bi ba se
wo se me pesika enti no obeboa me obekire me nyama bi na maye na oyi no obeto saa nkofo beto na menye sika bebre dem se saa no se yo enti mehu insori we ana no abo asori we no abo asori we menu ni enti adi pa e ho ma na menu ni enti awe wo se we to enti no ma adechi no me bobrim kakra na me de ko Awurade ni mu ko mpabo ko Awurade nche eko ye mpabo pe na Awurade asema me nche se menton menye esa nyama no ensese meton enti menko bi se Awurade na Awurade asema ise nia eya nkrofo ye waso de nim nyina no we call it a spirit of error honhom bia entweye se onyame asem obeton nyame onkokro onyame ne tumi ye ton entini se obeton obeye bribi na o se onyame ne din na oditon onyame ye one. God is the helper himself. We don't help God, but God rather is the helper. And you know, sow seed 100 million, 10 million, 20 million, 5 million, and it's wrong. And you know, and send the rather somebody na homo or tell me kwa me friend beside me. Or say of insume homo me fi a pum. This is called the spirit of mammon. And as I said, remember Mwamba asori ni mwa se saying asori ni na aye a wrong spirit, that is the spirit of error that is now operating in the churches. Awurade ashe me se me ma ye nuanom adifo asofo asempakafo onyame adwuma no enye makola. The word of the church is not a business entity, it is rather a saving. What I said, to the intender now unto the principalities and powers in the heavenly places might be what known the manifold wisdom of God. Asafono and the asafomano echechesuafo senya wo be fi ohaw musu obre amanim. Na se say yama honhom no kwai ahonhom bone, we call them the spirit of errors. Ewa asafono mu a yeton wa ye nyama in the name of Jesus, in the name of God. Yeton to nyama ebema wa ye se bia obu anyame adwuma, but onyame adwuma ye mboa honhom bia aba wiase a nwoja wo mo ena me bi sai no o se wo mo so one time aso se wo be de wo be nwo adwuma enti se sei no asofo no adifo no anuano mo a asore no nwa dane no marketplace te se gwadibia se ye ko ye bribi dia abo nyankopon wrong. We call it a wrong spirit. That is the spirit of error. Enti no se ebeya nanka wose ye wadi na ho kwa na nyeni nyina na efata yen enti me yes me tonko frame me ye bia ton asoro na ko asem by say no, it is not from him. Na mom se bia nipa na bampabo yo mame bo afore se na wonim die bi wa ye biribi amana a difference in say wa ye biribi a udon. And is selling in the churches, using the church in the name of God, in the name of Jesus. Selling products in the name of Jesus is a wrong. It all comes from the spirit of error. Yo, abusuafo asɛm na ɛda hɔ no. Sisi a yɛne nkɔmhyɛni Abednego ɛna ahyia ɛwɔ ha. Nkɔmhyɛni akwaba. Nana da telefone ne wo free so nyamna domboko. Yo. We de to so bienu a me no wahyia wɔ esumasem fie. Ampa. Na de di kan a wo baaye no. Na ye kafa sunsumu a wodo bi a na wo amusie ya wa wokoto ye ese dan wo ho. Na niema efa wani so. Ne bra wokɔ ye nipa dodo a baaye a wono ebehwe wo ana na woni penimde no. Twanimfo ni kakrama and ya to aso. Yo yebeda osoro na asasiru a agya Nyankopɔn yeda wase. Ye agya wo soro. Odi honte wa inimbra ni opanya wasase so. Agya pa yeda wase. So waso anse meka wasempa o yasa fada nyina. Yo se mra Awurade de adanse ne mamen. We mesre etiefo ena adofo no menimu nsi obi. Ena enye se eyensuahunu anasu atra
na mmom adanse onyamede amame no ho na mede ho adanse mra ye ba ha ko efa afie ho madanse a mankasa mebedi no nipa by over 3,000 plus owiase fa nyina na uhwe ebinum asem ne wo mamanya na je se bebre wo ohaw ahokyere mu meka say kura ma me bi wo me hosisi a na sase oto 10 years ago ontumi nkoso ampa so wo chense bebre wo so ma onyankopon dead kire ma nankasa ohui ade ne titititititi ewo ho ewo na sase ne so nankasa wo hu ohun say impabo mu no hu so nyamede sikame abese ne nsa otwade ni ti ana de no so ye say abo ninua abubugu osisi a enti no onyame asem no esese sanko esensania ekono ayo amen ampa yo we na sesa na te de asese no mo se ya na asunsumu ana se abofo bi eba betoa Christopher ana asofo ewa Sunday mu na eno no ubekire bu kakra amaye mo say the spirit of error in churches bi eni so kakra bi yo yeda otumfo nyankopon ase nyamo kokro eja pa yeda wase se wasoma nse meka wasempa se na waka Matthew 28:18 o se monko wiasa fa na nyina na monko ka sempa no na wodi osoro tumi wodi asase tumi amaye na monko kire wo na won di so na me Yesu Kristo meka mo ho kosi wiase awie yo em say nyame adwuma ne ye no endafem endafem hiama one sacrifice two nyema bebre ho akade ho eska no ne ade a eboa ebia ne say obesi asoro dan obenya instruments obenya bribi efse nya basa pe esa oja wa adwuma nyina te se na meja me costo me bribi a kontra ho entira enkrofo so eba woniska obo ne oba ne ho ton kro o medase obo baba kra na eso me akwankyere ma oniska odbeye entema na Yesu ye ho kyere enti ba say ende me guso dwendwe ho say se me ya nonte oil man krofo woto wo di adanse eye adwuma enda de na me ye no mass production enkotombo na me nyeska emfa meboa anyame adwuma sisi asoro dan enti na me guso dwendwe man fa nto awurade ni ma ya nia me dwe ho o mi ti wa utire mu enti da kra na jo me da ho apɛ na honhom bi bai honhom na ye no ho handball for na mi say na ofiri fa also jajajai me hu say opesika na say yes ampa me pesika de aye nyame adwuma also yes small thing obeboa me owo niam bi no ho a obekire me a me di ya anointing o ya haban bi no niam bi na me di ya anointing oyila yare bi enu a me de mana ensa na mmom sika de menya te say poano anwa efe na me hwe asoro we me hu se nkrofo doso ho nyina ayema asoro nyina ayema enti asoro we me pacho no de aha ye fide me mbo asoro bi adin yo enti no yo mra oguso eyesa no o cheche me enti ade sign no pa na fe de ade satama na junum yo ena me hu ade no enti ade chin no ena me boprim enti e ma me hu juru mi kakra enti by say na say me bompa niema na wani so niema ni na mani so acha che niema ni na mani so enti no me sane kompa bo mo say Awurade say wo na wo frɛ me a wo a wo frɛ me no menim ne din enti me say that say we de me de ko Awurade ni say obofo we no wo na wo soma na asaro nyame asɛm by say debi omfrɛ me me Awurade na eye ahohom bi a wo mo so abawiase enti yesa na frɛ no na obehu no ampa so Awurade kyerɛ ma kwan no me frɛ to me no na enti me to frɛ saman boso ma mo ata behima because ye gya Nyankopɔn Awurade Yesu oba asase so ofrɛ moti ofrɛ ma mo ata ofrɛ Elijah samanfo enti se me frɛ to me a eye to me a ye de ama me eni nimdie a eye nyame nkukru to me a frɛ osoro na asase nyina em se Abraham ofrɛ Nyankopɔn enti me frɛ Nyankopɔn me bompai enti me bompai a eye frɛ me frɛ to me I feel so so Nyankopon is as for Awurade dia mame the two nyina shebenase to be fresh spirit in ba no say yes sa na wa ma asori bebre na minima asori we eye na asori ena bebre nso a enye na asori no asofo no ye nia ono sa honhom no ope na honhom no be hwe no wo from we wo Santa Gopinates wo mo soro enye wo Giovanna Passanas
womu na wo puase okay puno after puno bed no esa wa asase ase womu te say gene womu te say motia enti womu oba wo fama me wata ho enti no woni mama wata akonaide enti nsori bebre wo ho a Awurade yi kire me no mama wata the control asoro no bebre Santa Gopinates Mahantes, so many spirits controlling the church are spirit of error. Now, according to Bebeshe and Numbise, majority of the pastors they don't know what motivated them. Nia Emma womkoye sofo, nia Emma nukoye odifo. Hey, nia Emma obeye sofo. What you say? Huma eyusunu, onimni di. Send the Bible nature say, they that know their God shall do exploit. So for lack of knowledge, my people perishes. Hey. Now so for no ayira, how shall the members do? Omayira mabroso. Entino Awurade chechem say, menye saden enton Onyankopon yemboa no. Even me yes me church of donors be na won beboa me. I say no. I say you shall be head, not the tail. You are not a beggar. So those pastors who beg are not from God. You cannot beg. It's not the way of God that you should beg. Ente nyamu na besre se to webra na no make it be so on Testament 10. Everybody query me say no, I shouldn't do it again. Freely you give, freely you receive, freely you give. And then says so for osa sorba to webra. Na imomo no amfiri ni pemu. Enti afore no krobo pascal sebra yo wanya nya obenya no ye den fabra na wakoto nyama no ye den wa ya ama no na mo be ye product na sisi asoro dem na uton no o se wa churo say my house shall be the house of prayer me fie masafo fie no be ye babia eye mpaibo bia na nye gwadi bia na epobo na ejotwa. Okay, enti prophet ma me mfa we mfa me yo say ya ye kasei ebi ni mo hwe ebi ni mo so ya sofo se de wo ka no ebi a sunsun ni bi ene abofo ni bi aba won so ebi aba no so no okwan ben na obi obefa so ahu se sa obofo ye mi hunu eyo obofo pa obofo han ana obofo a ofiri poase ana ba bi ana so a enye nea ode awurade din ne nam obe den wo mo enuntina was obi nimu a obi kire sa entino onkokro ba so a obira on ase on ma on so what you say to say Samuel onyame friend Samuel no obira ne ho ase obofo no friend ba ko mienu miensa no call Eli ho ne master say matiso obi friend na wo na o friend me ana o se me friend but meanwhile no obofo no yusu Eli nenne and all the friend enti Samuel no na onim say ni master no ni papa no na e friend no enti say ni master Eli ni so kuto nyame to me enti no ohun say e nyame na friend because na owo honhom no e wo ne so enti asofo no bebre wo a anka wo fiase eye wo mu say adom bi na aka no adom ne ye wo adom yenu ye wo sorosoro adom ene wo asase so adom enti mra asore no eba okon te say bebre wo bai o say ne fe na ni je ho no feel it, we don't feel. It is a call. Also, if ye were a prophet, I, the Lord, will what? Manifest myself to you in a dream. Say we your differ. Me as a already made them when the actual war. So we have Urim and Turim. What you say? Urim and Turim. Kainu no was say nyama. We Efreifa. I said the use audible hearing or tiwana so and the we call transvision in dreams in the night when deep sleep falls on men and ajua onipa adan onyankopon eyeden ebu na so e kire ne nyama entime media no saa te say Ezekiel room Ezekiel da ho na abofo na be fa no kohwe we enti no be hu bi so sa no esese mra spiritual research unya spiritual power spiritual manna okuta nyame honhom obeche se honhom we senate honhom we yese na bebre no eba wo so no wan kohwehwe enti no se wo hwehwe a wo be den wo be hu na wo hwehwe okay na ne wo kan say ne ye hu say
won we tonton oye no ebi ana nia sunsun bi ayi ama no eno de afa oye no mu se de ensei na ebi nso a wo ton ne bo no enye ne ebro so a obenya sika bebre ama abro so eno no waye bone ana yo nyenti a entwa ye we call the spirit of error de ankasa mra agya ne ba asase so no otwe aba agwa nkrofo na asafofie ho me mante ase na me nso me feel sanka me ye na maton no chip no obi atuma eden atobi yo eno Awurade kire me se onyankopon ye oboafo na ye mboa onyankopon ena honhom no nso a oba ye ofipu mu ne wase ne se womu na wo ye sade no enti baby a obehu se honhom ne mfi Awurade no womu ya honhom yi a womu na abadi gwa enti wodi onyame asem no wodi onyame asafo no adane gwadi bia and pass so many spirits that people are operating. I don't want to say it. One war and sorry be more sorry bebre mu na asofore na eto nsafre one na won na call ampa asem no wabisa bebre wo ho a eka ne sonko nyame adwuma osofo bi a wa adwuma 18 years me say papa twen anajo obeda frame 9 o'clock ye be empire na tumia odi adwuma no behu bo koda kase oda hwa no hu se kuku siniti so a efrija anajuna no hu so obi abasha tarifita bo kuku ne fri niti so na odi kuku eya asori a dade say no what is some oma enti bebre ankasa wonim things are going wrong for so many people, especially people go to Bible school na obi abeka say who you dey for by which spirit whom by no dey who say where you dey for where a prophet, where evangelist, where apostle, where say by which spirit they know you so and the spirit they know dey who say o yin the spirit say you understand pempen so no we do for pempen so na anamonto yo eja ma menchira wade baako bebre ho enkonwa they say no abusum no ne ade no won pese wodo be magic wodo be akom no wodo afa sorry so ade I'm giving a life testimony in the name of our Lord Jesus Christ. Oh. I don't see a made no bebre honhom enkonwa bebre ye nsuo asori bebre ni fape no nyina honhom bi a nwakosia no a emfi Awurade ento obu ha ne papa ne mame asori obetoi onim akade because asem na make an esi bebre ba maso ai want to main trust wo go fi campo Awurade e da asem se honhom a wonu so no enyam Awurade ne chese afi Awurade ankasa no abeben no enti ese sunsum ni dwane nyesa very good bebre to me wura me fi ho bebre to me tra campo be ye buso ma mo ata want to main tra ho because also you cannot serve two masters na esum ni han twaka ben na wo mo ntem na wo ka se obi odifo a odifo ni onyame afre no enye so ehunu okay enye se minim me kese te se ne Samuel okoko anointed David no also me hu ni structure fefe eyoyi na Awurade se dabi oh Jesse ma eyoyi na Awurade se dabi also de ko enkrofo se no hu se nimdiefo obehu obi wo TV so Goliath dress, only dress, say Goliath dress. But also we put on the armor of God, not the dressing. We are talking about the Spirit of God. Oh. Say not by power, not by might, but by my Spirit. Say yes, the Lord. And you know, and Odifo ni Nyankopon afreno. Amen. And you know, this is the pastor spirit in our use. Where you prophet, the spirit that the person is using. Where evangelists are spirit na o yusu no ento big ba no so yodifo a me hwe nipa no gira hon na mo me hwe spirit ku a o yusu e so say me nya mo say yisa na meko ayesa meko na mesoma hon kokro boafo hon kokro no kwafo no obeba na obekire mo akaka ento so be a prophet go deep na hwe honhom spirit na o yusu no abusuafo esumasem na mo hwe me wo mafie mu no na sabre no ye be home so sima be mienu na makwa akoto menkra etoso mienu ye ba ye de fe be siso akai mo na fe na bisa ehonsem twen me ba sisi ya yo o my ma
Madam ase yakwa kwato nkra etiso mienu na esumasem na mohwe sisi ade mene prophet Abednego owo ensawom owuraku na ehia ewa ha ebi ana obi pese yewie dwumadie ya obefre no a the number obetimi dia frɛ no na me bebobo soe nia edikan no eye 020 859 9576 020 859 9576 and the toaso no 027 897 7215 027 897 7215 we abusiafo madru kosa ba koso na kosa madru so no aben osofo wo se etobribu ohwa ye kwa sondan mu ana won edi asoro bi animo no obehwe na won de won ho akwa kodom sunsumbere bi ya sunsumbere bi a ase ono nso ba ono ba pam na ono abebo apam no ne ba wo beye no ya na aye no ho bibie wo ho na ansa na abema mmuae no twen ye de video baako mfoni baako besi so ama esi masem eso na fe ahwefo no ehwe a onatimi ehu ate ade na se na se ba so no betwe no ho a wona twe no ho wono nso ebi a wona ayese me a yenti asem de wono beda ho a wono nda ho a yenhwe video no mra sabri ewrade asem ba me chese makodi adanse akire bi asa fare nyina na adanse no na me hu de kodi a makodi hu adanse na eba ise mrebi na me hu akire me fie asori nyame adwuma se no na me hu akire me nti na me dwen kwaya ebisa asori no oba won tumi ntua won tumi mo afori masika ne nkoma ntumi nya bi emfa ye nyame adwuma ena eyi skanso na ayedi enti me yesa ne tisadia se na nkofo ne je anote oye hu me so meye bi na maton na menye skade ayede aboa onyame adwuma sisi asori da ne bi but emeda ho dakro ena honhom bi ba se wa hu se me peska enti no obeboa me obekire me nyama bi na maye na oye no obeto sa nkofo beto na menye ska bebre na mse sa no se yo enti me hu ensori we ana no abo asori we menu ni enti eni pa yo mana menu ni enti awe wo se we to enti no ma adechi no me bobrim kakra na me de ko se mribi ntemo ye won mo hwe sumasem a etwa mo mribi no ye wie nipa be asofo adifo man member more than 40 to 45 e ba ni nyina no nyama nkokroma me hu se hu na wo yuso enya wo papa mamu ata hu abosom egremo malam ajini motia so many spirits are yusu wo ma won kasa wo ye ne wonim ebinim so kura ennim se so mo lo yusu no enye papa but esan say na no aduane nti enti be kire anuanom wo ban so be ka kire wo say sa honhom no emwa wo ena bebre so no honhom no yusu ana okọ yusu honhom na oni na kwa apam oni ne kwa apam wi a apam so ntumi ndi so that's called black magic and of pact the mystery of the black magic and of pact honhom bi a efie urade black magic enti sa honhom no onya yusu pa oni na kwa apam no so no neti bia ontumi ndi so obe break na o break ya Italian for friend word we say road to pato the chinela rota say if you break if persuasion fails force must be applied enti honhom no ade na open no o break na what man ya na ade na ono de nipe nia open wo wabusam say wa nkasa say ya wo yire say ya wo ma say ya obibiara that spirit take it by force obe found niama by force if say ono akwa pam onya kono ho oko yusu no oko man mo dismo to me biara be biara obekwa enye Yesu Kristo which is the spirit of Christ enye no pe oni ho na akwa pam sa pam na no ni ko de ti bia obebreki nso a obe yusu
onu ba be fa ekumu oyire no ma ne open obe yusu enti na so fu bebre ba no kwani ni so oti a won sente won na mo yusu no emwa mo bebre mra won tuma wo so ope won bo no mo nsiesie enye no kwani because what I have is what I give you. Silver and gold have I now, but what I have is what I have, Jesus Christ, because I am his minister of Christ and the dispenser of the mystery of the kingdom of God. In the kingdom of God, Jesus did not leave us just like that. He said, I will not leave you like an orphan. I'll ask the Father to give you the what? The Spirit of truth, the Comforter, the Holy Spirit. Yo, abusuafo asem na eda ho no. Eye prophet. Yo, wasem se ye bonimu ya. Eche se asunsum na abofo ni bi. Asofo no ene ye Kristofo no etimi enya gidie bi se won ne abofo bi ene ye kasa nso sa abofo no so no won nye nyame abofo enso na ba hye fufuo sanse ohun ne mu ntino wahu se oyifufuo na bra wa be hyere mu no wo se ya won ne kɔ apam a won ne kɔ no ene san yo ye da Israel safarade ase ene etiefo nyina mo hwɛ his minister of Christ and the dispenser of the mystery of the kingdom of God. Also you may know the truth and the truth shall set you free. For the kingdom of God is not by eating but by what? Prayer and fasting. Tama yewo wiase we call the world of elementoso, the world of elementary spirits. Tama ye ma Kristo munien na sa honhom eno na ye yusu. Na ansa na meba asem so mesre fida ye all night kese e wo to ase. Obi ambo modi amra. Na oba be hu Nyankopɔn ni onyam. Yo ansa na ye beto aso no. Papa ahonhom bebre wo ho a won waba asori no mu. A medi ho adanse. Ne ntia na ye hu ne ate ne edi ho adanse. Awurade se membedi ho adanse. Bebre aba wo bai no honhom na e wo mo so no. Ebi yusunsu. It's spirit we call it a water spirit. Ebi mu yusu popo abosun eni niama ena ade no ebi ho afa no. Ena obi ho nso a ono ena wakoje. Enti no according to the black magic and of pact no sunsum biara emfi Kristo enye Kristo honhom no we call it black magic because we are in the world in those days. Soham harim and tram ne sade ni nyina yenim with the world of occultism we have practiced me menya sofo menya odifo ene man kasa me kopanya me adwuma bi aye. It is the Lord who has called me. Okay. And the call no your second call and your first call so did we a Christian no be sofo no ayo frɛ na wo papa nsoma se konkre koto meko na wo nso wa ko papa me konkre nkoto meko mrewa majo wa soma wa na so beka cho bani so nsoma ne ye sa ampajo otie yo oto na obaba papa me konkre koto meko abrɛw majo den na beka cho bani se beka se mi amako me nsoma ye enti sa na awurade aka no mesre o se me nsoma wo mo ye me mfra wo mo ye me say anyame adwuma ayo frɛ. Right. We have the first call and the second call, bond servant. And to Peter, no money, yes, no, yes, no jai. Until the Jesus Christ came to the second time. Say, Kaho Peter, do you love me? Yes. Do you love me? Yes. If you love me, feed my people, feed my sheep. So a call. Now we are offering bisuman, o mani bribi. Offer basuman, so uncle baby, cut off, so we mani bribi. And Tino, near ye canning say, I won't be other emphasis. Unya kohope, now in that to pact. Pact to say apama na nchia enti bosum no honhom ne say mame say na meye say ama so eye nchia pact it's like a covenant but it's different from covenant nti a wo pact ne say ukọ se bi oye kwa bosum no mame akokọ mame okra mame say na oye say a meye sika say meye ama enti eye nchia we call a pact enti nti bia no adekodi a ubeyen ubreak law nso a wo ne onope no e no oba be de oba be fa se ya oyere oba ukunu wadwuma obiribia oba de oba fa ono a wase fufu aba woni no akọ apam honhom no oyusu ompepe na obi ka kira no apam no e na woni mu nso afi na ko bi okuta honhom bia emfie urade no onja because at the end of his life no he will pay for. Okay. Biribia ni wa Satan, there's nothing from Lucifer that is free. Amen. Amen.
obiara okuta honhom bia ye Lucifer. There's no gift from Satan, from Lucifer, than angel of light, or than in who humble for. She know you free. Okay. And to nyako ho me say adwuma me yani makwa dizifo ho no onyame de kire me ne say moment a mekwa duro fo ho no obo na esum akata me so baby a mekọ be na esum onyame yi kire mankasa me hui na mekọ asori a na soro ebie mekọ duro so a malam wo jini eyaboa busum eyaboa o se no nipa ne honhom beto aboa ne so. Okay. Amen. Amen. Osuri asase obo ade na asoma me se me beka sase mo nkyere wiasa fa na nyina na ne mayira. Okay. Enti asori ma no won nye asofo ne dia. Enti o se Jeremiah 16:16 mo ko jiro kwantemponi so na mo hwehwe ba bi okwampane wo na mo hu amoy de mo fa so and Jesus said I am the way the truth and the life no one comes to the Father but by me that says the Lord. Enti of drone unya ko ho no ko apam ne etibia obegunu ugunu nso a oba be fawo uyire no ma usika wanu onyam brebi enu a eyo bo nsam ne ma Odebebe tuaso. Odebebe tuaso. Yeah. Amen. Enti se ka se God of covenantology. Na no say na ye pay say ye kire. Ampa ye ka nye nyame na ye gusu di ne ho adanse osoro asase ro obo ade adenya so ejapa ye da wase. So wasoma en sabre se meka wasempa enko wiasa fa nyina. Onyankopom ye apam nyankopon because God is a God of covenant. So ye nyame no oye apam unyamba onyankopon ho te se oba also ba prophet Abednego ho oba anyame me nche no oba o me de wasem koma me nyankopon na wa frɛ me no nti wo anya onyame na ebe kwa apam ena bebre nso aba no won be je anointing no won be nya nhira no na ode bo adwaman kusu papa mu akayo anytime abososem o se yi na mebom kokko so bi oye san onya osuro ahini if you say what you say you will be my people. Onyame waka to ho say wo obeye me nkrofo I will be your God me meye wo nyankopon therefore I will dwell among you meka wo ho ba bia obekobia meka wo kosi wiase awie entu ko nyankopon ho pe ono wo aye apam onyankopon ono wo ko apam wo ye biribi na nya obeka kire obesuma na obeyi unten wa ba okoko se na obetwe wo ho afi nia entie ho enti o se onyankopon nim ne mba enti obi biara ogbo awurade di no ontwe ne ho fi nia entie ho na me awurade me ye onyankopon nunkumfo Nchese ono de watwe ne nkum. Otwe ne nkum. Okay. Ono na ma onpeso bi beba no ho. If say ye mboa no we don't help God. Okay. God is the helper. Onyame ye oboafo na mom ye nkoboa onyankopon. Ayo. Amen. Ahwefo yesremu a ye kwa akoto nkra to so miensa ne ye ba ko ana miedu bi ye bebisa ansa na mabie kwa na mam Amen. trend ne ba omaima asumasem na mo hwe me ewo Adom TV so na sei yebre no aka kakra binti ahwefo a mo hwe no number mo betimi dia frɛ prophet no ababegu ase ho enti mo betimi afrɛ na emu ni ame person monitor ne sɛ sa won etietie yi bi o bɔ ne tofel so ujire sɛ so na sɔre hwɛ no hu sɛ bi ade wo ken ebi no de ya ede na obeye na emu wansa no bebu ano Mustafa wo so hello Mustafa Lemamle ejana na meva memojo me da se me di Mustafa ko fia bam do asante mantem pepa ase na mama e Canada for him be die wo se wo chia papa ko Canada woni chama konfo oni mi na komipa e pese mbuja afa se mi ti kan be pie so na ye se anonte wa ya se no wo ka na pese mbuja afa se ebula mu nsuo so e ton no so no honhom be na de ma na entinya anonte wa yi na de fi nyame ana etusu bi unso so ebula mu nsuo na ye ton no ni nsuo na ye ton no aso de mo enfiri nyame mbe tu mi bi de free masem pese mbusa no nyame ka wo ye hwe bi ana obi nso ebe gina kire hello Mr. Dove let the point enjoy nana ayo me pacho wadura sumasem fie me da se me de pese mbusa papa se pese no be de hu se ni pei wodi hunhum se na ye adwuma na wodi hunhum se na ye adwuma okay na mpese me yo afi mayenhwe wose ya ne binim ton abura mu nsuo eno so ye ben dan bi ana oil no enye oil na nso wose
obodan bi mu nsuo no woton eno so dan yo se na me de sa asembeba no ma me bi bai no onyem ene yesre mpabo na oda na jo abrebe ne ye basabasa enti ye hwe mpabo ma no na baabi a okokoji aduro no a wonu ya bibiduro ma no nia onu ya bibiduro no so no odi nsuo bi ena eye na adwuma enti ma me koji bibiduro no nsuo no di nsuo tumi no edi echi ni opefo no bedai ma esen nyinsɛn no enti nsuo efie burem o se mra Yesu Kristo ofre suafo omo mutumi se wonko ka sempa no wonbo asu obi obegye na di no wonbo na su wo eja no ba no kokuru di won kyerɛkyerɛ wo won ka se wonko to wade ansa ne ne enti ye be den ne ye hu se we say no ye na o kan tie ayo adina okoto no se ye dem biribi a obekoto biara bosom pai honhom bi di akire biribi ni wa ye free honhom bi di akire okay ento bosom pai a obe honhom kwa edi side na chi say de ye be sore na hina obi be hu na all night no dey atosutia yo all night nsa na Yesu Kristo kan o say come unto me mumra Yesu Kristo ho enyame Abednego prophet Abednego me I am just a human being now Yesu Kristo said Matthew 11:28 come unto me all ye that labor and I'll give you rest ento ba Yesu Kristo ho a oba hu biribiara biribiara ohwe bia osabeka ye wo nsawom adoagire owureku Liberty Coastal ho a ena ye wo otoase the Kingdom of God ministry ohwehwe Awurade chikwan a obehu no enti onyame nsira mu nyina enka mo ho ayarefo mo aboso mbeye ma mo ata ha me bonya kokoja pai esai to me aboso to me kremo mala gbagba so ko sa abahimba to bi ye de ayo ye take care ne so ye de esmoja pai ni team osa don my way like a hammer me the bobo nsam team fight from your house na me to close amen yo ye bre no me da amen yeah yo abusiafo to me bu ho aye na tumi ye na ba ma abroso nanso ye bre no a etwetia enu nti ye wona dasene na emu no ye sori de mesremu ane se apuede ba bia anyoye mum ye nyina ehwe ho so ye bukuru wa hene mapaja